Hallelujah. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ aba de ba wo te ase ɛsɛn dwumadie yi so. Ɛnɛ nso so yɛda Nyame ase sɛ ɔde de akyɛ yɛn. Onyame nkronkron yɛda wo ase sɛ nso so no wɔwɔ yɛn mfimfini a wobɛkyerɛkyerɛ yɛn w'asɛm mu. Nhyira nka wo din ɛnnɛ da yi. Boa yɛn na Awurade yɛkra nso so Awurade nkɔ so mmee ɛwɔ wo mu. Yɛda wo ase bebree wɔ Jesus Christ din mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ aba biom na yɛbɛfa yɛakenka nsɛm efi Johane Asɛmpa 18:8. Ne nkyekyɛmu 31 kɔsi 32. Pakyɛ mama yɛntie Awurade asɛm. Na Yesu ɛka kyerɛ nnipakuo no a ɔmo agye na edi no sɛ mobɛtumi ayɛ m'asuafoɔ anaasɛ asuafoɔ papa sɛ motena me nkyerɛkyerɛ mu na modi nokorɛ ɛma me a ɛno mu ne deɛ mɛtumi afrɛ mo sɛ moyɛ m'asuafoɔ ampa. Na mobɛhu nokorɛ no na nokorɛ no ayɛ mo adehyeɛ. Adɔfonom, sɛ yɛka sɛ yɛagye obi ma no ayɛ ɔdehyeɛ a na kyerɛ sɛ nnipa no ɔwɔ adehyedie mu ne papa anaa ne maame efi ahemfie. Yɛn Awurade Yesu Kristo sɛ ɔtwitwa gye obi a ɔma no fa ahodie efiri ɔsɛefo agyinatuo mu efi wiase ne emu bɔne nyinaa ho. Ɛno nti Yesu Kristo aba yɛn akwan mu sɛ obi biara ɔbɛgye n'adi no ɔnyera no ɔbɛnya daa nkwa. Ɛno nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ Yesu Kristo kyidini nokorɛni, wopɛ no saa deɛ a ɛneɛ na ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛma kwan ma Kristo Yesu fa yɛn nnommum. Na mpo sɛ yɛpagya yɛn nsa aka sɛ mefa Yesu Kristo sɛ m'Awurade ne m'Kra agye nkwa a, ɔpɛ sɛ yɛtena asɛm no mu nso. Da nyinaa yɛbɛnya adagye ama Nyame asɛm na Nyame asɛm akyerɛkyerɛ yɛn. Nyame nkronkron atake control na wahyɛ ne ho anuonyam. Adeɛ baako na megye di sɛ Onyankopɔn ama yɛatwerɛ nneɛma egu hɔ a ɛwɔ Bible mu a ɛno no sɛ yɛtumi sua ne yɛma Nyame asɛm no ɛbɛyɛ yɛ abrabɔ a ɔdɔfoɔ ɛno mu ɛne yɛbɛtumi aka sɛ yɛyɛ gyidifoɔ. Ɛno mu ɛne yɛbɛte nka sɛ yɛyɛ adehyeɛ ampa. Na sɛ ɔba no gye wo a na wagye wo prɛko pɛ. Ɔdɔfoɔ, yɛsom Nyame a ɔte aseɛ nti wama yɛ akwanya no sɛ yɛhu yɛ bɔne no yɛka kyerɛ na ɔde kyerɛ yɛn a ɔbɛyɛ yɛn nipa foforɔ koraa. Megye di sɛ saa na wayɛ me ne wo. Nti nneɛma bi a na nkaka no na ɛyɛ aniwuo nanso na ɛnyɛ yɛ aniwuo no ɛnnɛ Kristo Yesu ebie yɛn ani ne yɛn adwene mu ɛma yɛhu a ɛtumi yɛ yɛn aniwuo. Ɔdɔfoɔ, sɛ ɔba no ɛgye wo a na wagye wo korakora. Wobɛhu nokorɛ na nokorɛ no bɛyɛ wo dehyeɛ. Ɛba saa na yɛn nneɛma yɛyɛ nyinaa no yɛma kwan sɛ ɛne Nyame asɛm ɛnhyia. Yɛma kwan sɛ ɛne nea Yesu ɛma wɔ ne nkyerɛkyerɛ mu ɛnhyia. Ɛba saa na yɛgye tom prɛko pɛ sɛ na Onyankopɔn nam n'adiyifoɔ so atwerɛ a ɛnnɛ yɛn nso edu yɛ so no yɛgye di. Ɛfiri sɛ ɔse sɛ wobɛtumi ayɛ n'asuani nokwafoɔ a agye sɛ wotena ne nkyerɛkyerɛ mu. Awurade nokwafoɔ, yɛbɔ mpae sɛ da nyinaa yɛhyia mu a Awurade boa yɛn na nea wo Nyame wode ma yɛn wo nsɛm a woka kyerɛ nyinaa no yɛntumi mfa mbɔ yɛ bra. Awurade yɛntumi mfa nto anammɔn. Yɛntena w'asɛm no mu. Yɛntena nokorɛ no mu. Ɛfiri sɛ w'asɛm sɛ yɛtena nokorɛ mu a nokorɛ no bɛyɛ yɛn adehyeɛ. Yɛnim sɛ nokorɛ no nso ne wo Kristo Yesu. Sɛ obi hu nokorɛ no a wonam w'adom so ɛbɛma no ayɛ ɔdehyeɛ. Onua dɔfoɔ, ɛbere no awie du sɛ ɛnkyɛ na Kristo ɛsiane wɔ n'ani onyam mu. Na mpɛ sɛ mebisa wo sɛ woayɛ krado sɛ wobɛtena ne nkyerɛkyerɛ mu na wo ne no atu anammɔn a ɛsɛ. Onyankopɔn dom boa yɛn. Onyame nka yɛn ho na yɛntumi nyina ma ɔno nko ara. Na yɛmfa nokorɛ no yɛmfa ma afoforɔ nso ɛnnim no. Yɛmmɔ mpaeɛ ma yɛn abusuafoɔ mu nnim Awurade. Yɛmmɔ mpaeɛ ma ɔmo a ɔmo ayɛ ɔhaw, ɔmo ayɛ kwadandaa ɛde ama yɛn. Awurade ndom boa yɛn. Na bere a wagye yɛn yi, yɛn nso so yɛmfa n'asɛm ɛma wɔn na ɔmo nso so ɛmba mmɛhu Kristo Yesu. Onyankopɔn ɛnka wo ho na Onyankopɔn bi akwan to baabi akwan da bere a wɔn nso so wotwa asɛm no. Ma yɛ kokromoti agyina hɔ
a wode hyɛ yɛn nkuran sɛ yɛnkɔ so wɔ dwuma pa a yɛdi mu. Afei sɛ woasubscribe dada nso a yɛka sɛ yɛda wase. Wonyanyɛ nso a bɔ mmɔden na subscribe na dwumadie no ntimi nkɔ n'anim. Ɛmfa nhyɛ Jesus Christ din kronkron anuonyam. Onyame nhyɛ no yɛ ɔkɛseɛ ɛfiri sɛ woafa no nti woabɛyɛ ɔdehyeɛ ɛwɔ Kristo Yesu mu. Onyankopɔn ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ akwan nyinaa mu. Ɛwɔ Yesu Kristo dim na mabɔ mpaeɛ.